Se wan ko fa na ma. Ko fa ne bai. But o sign de ne ko yi. Me ko fa ne bai. Me ye nyina na o ba ko fa ne bai banyim mu no. Afi on pe me ba na ni ma hwe. Se ne sa bre no odofoforo hono. Enti opeso o ye bibi kire wo se odo ni waye mu nyina. Oh, I see. Ade sa be na na o se ko yi nyinsa ni tugu na adwuma abesa ya ho kire be fia na. Oh, na te said that na o hu me na de tie na. Afi o se me fa me ba ne nkonkoma ne ma me na me sa ono ne ma me ba no nkoma me ma me na me se nya ma me ho na wo na ma me kokofa ne bae o so wontumi nshi adakra na wo ha adwen me ba no ha adwen ye onye mfie sen satan na ma bna wo 3 or 6 years 6 or 9 years 87.9 Kumasi na me kokofa ne bae go fa ne bae mu ho afei me ba banye mu ye no afei me ba ne kura mo ene hi ade bia mba ba bia ene tan kura mpese obe hu akura nanim one me ko ya aka me ba yiti kura hwe dan mu ena me tam ma de kokoma me se wa na wo ena me ba ono na se me fa ne manzi ne agi no na wa nkasa agi wona na tete wa ade nti wonyim ye na bro ne start ye nti dabi menyam ne de eno de no osuro so ode ne sa be ka me ba be wo ye me konwo me maame mo me ko me maame mo se me kwa akwo aba no sa tem ne na ge yi a wode me be koma no o start say one ne twen ko aba ada wo ye no che wo maame o mo ka se mini 3 months e wo me maame ho ye enti me ko ye mo na o ko ye no me ko na me ko fa ba afoforo ene satama wo ko ye na ba afoforo ho na akotu no dabi ama me ko na be ma wo ko wo aba yi wantumi antwen nti wo ko ye no ye wote wo kwa na onige Sama mi ko hu ne de no ni ge obi ne etia no ye nurse ni a no odini eco school by girl no waka me se girl ne ye we start say obepon ne girl ne say on penny bi monthly ni nenti ujide ena ya monthly ni nenti na ye nti oni girl ni jai ya say obefa wo no ni girl ne jai again wo nti mu na me nyem ye no emu ho no ena de no ye na one me ba no se on pese me ba no kra na me de no kokoma mama me se me maame nje no se me ye yi a kakla me nya bia me de be sene akola no ye na maame je na me maame hwe no eti me tam so mu wa me nya 9 months na me 9 months mu na me ko se me kwa akọ wo aba ko mi ntumi wo ntumi ko se me kwa akọ wo aba me kwa ye no na frɛ no mu nye ebi wa ofrɛ na opa na ofa wo mfa ofrɛ se usika asakola na obi a me nyem na ye me frɛ se musika asakora bi wa be 1 week nyem ma me na be no aduane na mama me bi adia na ye se meti wo na wo ko so kra wa nya apa sika bia me ko de sika o de ma me se me fa nko eye 3 million na o de ma me se 300 Ghana cedis 3 million se ba no atoto ho me nyina na ma atoto me ho nyome na awie na o ma me 2 na cedis se me kwa nke se didie mu na ade na me fa 3 million nto nti a wo ka me na se musika se obesa ni mu bi afi mo wa bi wa be week o friend say usika class akula mo na be 1 week 3 days 4 days no send usika ba ma me ono aduane anu ama me bi stan kakra na me de be de me ba be wo ye no a me frɛ boy no o se wo site enti no o break ya o be ba o break be 1 week 2 weeks enti nya be 2 weeks ansana one ne sister ya me kan na say me one no e bai ye ucs na wo no ma me wo ye ene ne bai one ne bai no ye de minimi so mo ba be yimi api ato akola ne din omo bai a se ne sister say ma ma ne sister say ma on to akola ne din na on fan ka me ho ade ye hu boy ne so no oni sika nti nko person on to akola ne din no ntimi tin sa ne sister say daabi ono abegyinam e ma ho ade no waboa no wa ye me ho ade nti me maame mpo no mpeso mbeti ase mitimi dem de nam nse no kle na ne sister na ye kan nti me ka che o maame sa wale de ye nti sa na sa o kan de a ene o mo nte ase na ye nya sa nti boy ni de na ne bu afu pa man ka na me boa ne se no on prend de o mo ye so na prend de ne sister na o ye ne so na de ne sister na hwe no na dabi okay nti ono ana ye be ma no se ne ho nso na ho bu anso na kwankora isi de no mo pressure ne se chenchina so won ware nti de ne sister ne kan on de o se ono de ni oni hwe ka sister so obeboa ne de a oni hwe eye de e ka nti afa o mu wie ye o mu koye ba time awo aduane like sikamba ebi wo ha be week we sikamba na se so o man to din no nti o mo san koye
omo sa akwa enti wo ma ebi wa week no asan ni sika ebi wa ho kra fa na no adum ne phone enti na bata be tuma na mentumi ekom no do so ma me nso no efu a na oye no aye we asase ni no ma ye we enti na ma onko na ebi mba because ono so ye catch o hwe ye catch di me na me he no so na wonya adwuma me wo ya ne de na me nya adwuma ba tema na wone ne to 5 months before wo ba benyem no na wo ye adwuma me nyem no we akora we na me ntimi nya adwuma me say before so wone ne to ba bo sumi numa nsa me ba be hu ne de na me ye adwuma ba hu ne no wo ja ye adwuma na me ye na me de benyem ye na me ja ye na me adwuma ben ya na me ton ade mpaboa ne ntade am ko echima okay maybe Eben Marco. Good afternoon. Afternoon, Marco. Na when Dr. Amu Amumpo mte say. Boko pa na so Marco. Nyame atum enso ehun eden. Ye beko Caresic Ventures akache na yakwajiza